ne baby a ewiase kika kono ya hwe na ya amwe one. 1 John chapter 1 verse 6. I say, if we say that we have fellowship with him and yet walk in the darkness, we lie and do not practice the truth. For if we say we have fellowship with him and yet walk in darkness, we lie and do not have practice the truth. Say yekase yene ne wa yonkofa na ye nanti osumu na ye atrofo na nya nokre. Nti de me gina so awie bremu eye say Ewurade be fam so na me de revival abawiase. Revival abawiase. Eniema ewu afiri Kristo sum, eniema ayere afiri Kristo sum, eniema yewure afiri o Kristo sum si ebesa ayebiem, ebesa ade ababa because nipa bi ni mu abetu ho asi wo mpen so, edi bia ba abesi ho ekọ. Edru yenso se wo se yibibi. And no particular ntina said that dedicate 2 hours midnight in the hour of revival and paibon kwa say ena humachin say wa ba prayers ni bi ni wan kasa wo be kan rade no kra akire wan hu say wo experience the presence of God wa hu say tumi ni ahodin bi kasa rade nam so sanim pochire eno nti sa revival ano ne pese de ba wi ase bi mama won se wahase no na ayonkofa oni Awurade ewo mpaibom ayonkofa na ani Awurade ewo Bible akinkem ayonkofa na ani Awurade ewo na asem ho dwendwene ayonkofa na ani ne ewo dwuntum enkrofo mi ni bi koto nwum baako ennim nwum ne to enso nsankyere ne si baako nim to ba bibia nsi owie no obusa na se ade nti no no nim nwum ne to oto ye bibia nsi na de wonim tumpo ato aman nsankyere ne nsi asema Awurade ka kire no ne se de anwum no onim to nanso onim ono na woto nwum na fa ne ho no ba de wonim nwum ne to no ennim de woto nwum na fa ne ho no one de woto nwum na fa ne ho no wa ayonkofa eti nipa breso sa woni obi wa ayonkofa na nipa kro ye no kurem na ye wodomu a oni ne nam na kuta ade na ade no edoso eye neema osomu oboawo otewo breso ayonkofa ema hoto ayonkofa ema animunyam ayonko onse se wo tu kwan ne wa monam fom for instance na etete akurase wo ko afuo bi mu ne kwan wa onko ana anam a ohu kwan ne pa ba se moye mienu na mo de nkomo kwa nhu bre no nhu kwan no gbe wo an se mo twa awie ene ba bi ba ko pe na megina se empire boy communication e da onu onyankopon ntem ade bia anamontu bia communication enim na ade ni ewu esai the more oni me communicate me kasa ho okasa me ho ekriti wodo I'm telling you inti nipa bia beben no bia no so oni no strong communication a oni no ayonkofa nkitahudie kese a eden se montam timite eno na Awurade pese nipa bia ne ni gasa ayonkofa no oye wiase han enti oni Awurade nam ampa ade ani sum enti wose se wode wano ka se wone ne wa ayonkofa ampa ana anam suma enye no kore because already no ye the light of this world into bi se ne na ono ne nam dia where is darkness intimi nya adwuma wosa ni pakro na brabom enti ena wo Onyankopon ba ai magiatum wati Yesu Kristo adi no kura magiatum eno ntonchen edien ayonkofa ene da wo ni Awurade ntem edie odo ene da wo ne ntem edie nkitahudie ene da wo ne ntem how many times ene wo check up on him how many times ene nipa na so ne wa ayonkofa no ofre no how many times ene wo dwene ne ho how many times ene wo ba bia owo itu bituma aka no kure pa se unu obi wa ayonkofa 1 month na wonte ne nka on flash ne da on flash wo da on frɛ ne da enye no kure
tro eno de entumi nye possible nti enne mepese wani ba wo ho so biem na ugina Awurade din mu na niema bia uhunu se akatikati wo life na awia wani gie awia wo gidie awia wo do afra Awurade mu enka na wote showba na wote odo na wote bi ewo Awurade mu anigia na wo de kwa asole anigia na wo de bompae anigia na wo de dimu adani nyina yira onte sanka ne biem ene eno na ye gine mabo Yesu Kristo din se ebesa asole biem na wo de odo ene ankaka ene emudia dim asa asole biem waka don broadcast na wo kono obesa asemu kena biem empaibo na wo bono obesa aboni biem when men disappear God appears baby biara nipa nyina be free wa kwan mu bayira na Awurade da so ho enti me de me ni wa enka mema Awurade ayonkofa no eho hia me kane te se de saa deliberate ya ye ka cho se de kan di honhom aduane we ansa na kodi honam mu de no ka be di kan maintain saa osoro ne honhom ayonkofa we ni first ansa mitie konfo ba bi wo Ghana ha oka kire oka no radio so se ne honhom mu kunu na owo no kunu na owo no odo saa be ma ne che ne honam kunu na one ne nam no asa honhom ayi no saa nkita hodie ne ye ne deche honam die no I'm telling you unse so obi aye possessed na or spiritual marriage and name be honhom ade bia or ye masturbation or ye gaining those things no saa filthy things na obeka ni plain na kiro se saa honhom mu awade na wo no saa honhom findie no eye ne deche honam die no eno ye strong echen because I know the etimini ne koba bia wonam bia ba wonam famu de no entisa enti na no pay check your lifestyle akom kine no betumi aye bi betumi do yefuna to ho abompa eni bi se u renew ayonkofa wo ne Awurade ntem yekudi awale sem bibria saa na da bi e ka no nkotena ba bi ni di ne renew ma ayonkofa no muntu kwan nkɔhye ba bi ne renew ma ayonkofa no ma chewukru na de na renew ayonkofa no oba chewuyere na de na renew ayonkofa no na sede na musitie no ensa amra bi even in terms of sexual yikra no sa ayonkofa ni muntama intumi nkoso into enyade betumi akoso enti ne ye can form 3 days fasting and prayers for ifno to ne tina sa quotation we so ne ka kire Awurade se Awurade mente wonka first na wokasa mete se menti bium Awurade mi hu ade bium even tonso kra na woka no wa say this time atiko na wutumi gina bompai 1 hour ise wuntumi bium wo ye ya na oni kum wo fa bible ana woda wuntumi hwe bible mu ndu 5 minutes na woda ni nyina atiko enne saa yonkofa no Awurade da so gina ho a wo hwe wo se wo be sa ababiem obusa Adam se Adam where are you enne me busa se ehin na wugina wo hefa wugina die biem wo da so kura mpaibum wo da so kura umudi wo da so kura fasting wo da so kura nkyerɛkyerɛ ne afutuo ni mu ana ehin na wugina into the prodigal son the Bible say ebra free the presence of God, the presence of Father. Our sakone na me na ho se ayonkofo ni mu ate interval na ye 10 no o sa ka kire no se adenti na me kura me ha me ho se o dane nani o use one word say I will get up and go to my Father and then get up in prayers, get up in fasting, get up in evangelism, get up in meditation, get up once again. Solibium make an attempt so besa ko back na kane nyuma no se kaide ofri hwiase ne sorry kaide ofri hwiase remember your first love ne sa se wo sa akoye kane nyuma ne biem na adoya na wo ye achede na wo ye na children's home ko charity na wo ye ni nyina wa fall wo ene
Awurade nso mu no mo woni mmra ho so sɛ wo be saa story na wakotu ana mo foforo e wo saa dwumadi ni nyina mu na menim sɛ Awurade na madom ne tumi so yɛnti mimi ne unti Awurade ne nsansi fam da na yɛmfa hyew bɔ foforo ɔdɔ foforo kenyan foforo obia ne wa ne life apimu saa na me life metie sɛ ɛdɔm sɛ ne dɔm yɛ sɔfo ne na hombɔne ayere ne saa sister ebia o future de Awurade pɛ so de wo bɛyɛ ɔgye bi opɛ so ɔnam so gye wiase nkenya bi opɛ so ɔfa so de banti na ofa saa challenge ne mu wiase atintim so wiase ayere wo saa yɛyere Yesu the same thing yɛyere Paul yɛyere ɛdɔm ɛno nti na bia yɛayere wo sɛ de bɛyɛ untimi nkae kora baba wo sɛ Awurade deliver ɛdɔm wie yɛ no ɔkɔ preach Decapolis ɔkɔ ka Nyankopɔn asɛm wɔ nkuro bɛɛ sɛ Ghana 10 religions wɔnam north south east and west ka Nyankopɔn ahini no asɛm ɛma nipa ba ahini no ɛno nti no ɛnkasɛ wo ayɛ waste ana wapem ɛnyɛ late nti sɔle etu anamo Awurade ɛbɛhyɛ no nyam anɔpɛ